Kasana wate. O ma me ne me. Me fa bibi ensi. Ade hawo. So bi na yo bibi aka kire me. Kosipa. Ya wana. Akuya so tiro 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 nsusana. Asi. Obana de bia ototo ne mam edi chewo no. Oso tin ntina bia. Ade de na ode ye no. Ani ntina wo betina pe mo ase wusu. Odiade akwagu